Paulo ngoma etosu mienu a odikoma Thessalonicafo ti baako. Paulo ni Silwano ni Timothy de koma Thessalonicafo asafo woyen eje Nyankopon ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwe a efiri eje Nyankopon ni Awurade Yesu Kristo nkamo. Ese yen se yeda Onyankopon ase daa monti anuanom se de efata efiri se mugidie yini boroso na mu nyina maako do a modede do mo ho no mu ado mo bo aseto ne gidie a mukura mu mo taa nyina ne amane a mummia mo ani hunu ye ne munti ama yen ara ye hohoa yen ho ma mu Nyankopon asafo no mu eno na ye Nyankopon atentene ne agirae se obebu mu se Nyankopon ahini a muhunu ho amane no fatamo efiri se tini Nyankopon anim se odi ahohie tua won a ohiehia mo no ho ka na omamu a ohiehia mo ho no ne ya home eda obeyi Awurade Yesu adie afiri soro ne tumi abofo ujaframa mu na wato won a wonim Onyankopon na wantie yen Awurade Yesu asempa no ure won na obenya akatua da oseye afiri Awurade anim ni na hoodin anim onyam ho ebre beba se wonhye no animonyam na hotifo mu na wonhwe na wanwade wo won a waje adie nyina mu ebise waje adanse edi mu no adi eda no mu enti nso ye bom pae ma mo daa se ye Nyankopon mu mo se ofre no na onfa tumi so mma mayem yo ani sode ni gidie adwuma nyema na wahye yen Awurade Yesu din animonyam wo mu ne mo nso uwo ne mu se de Nyankopon ne Awurade Yesu Kristo adom no te. Paulo ngoma edi kan a otwere koma Timothy ti baako. Paulo Kristo Yesu sumafo se de ya agye nkwan Nyankopon ne Awurade Kristo Yesu a oni ani da so no hyeye no de koma Timothy a oye migidie mu oba no krem adom mobrohunu asomdwie mfiri eje Nyankopon ni Awurade Kristo Yesu nkan sede mi ko Makedonia mesre wo setna Efeso na wo atu nipa bifo se won kyerɛ foforo nso wontie anansesɛm ne anato a eni awieye a ɛho wonsɛmisa mom sini Nyankopon fie hwe a ɛwɔ gidie mu no na aputusɛm no botae ne ɔdɔ a efiri akomakron ne ahonimpa ne gidie a nkontompo ni mu eno na ebinom akyere ho adane kɔ nsenhuhuo mu pese woyɛ mrakyerefo nanso wonte de woka ne de wo hyemu den no ase ni enim sɛ mra no te obi di so sɛ ɛte a ɛyɛ na oni no nim sɛ mra bi na hɔ ma ɔtrenini na ɛda hɔ ma mratofo wɔn a wɔn fere Onyankopɔn ne bɔneyɛfo wɔn a wɔn ho ntie na wɔn ho agu fi ɛgya ne ɛna awudifo nipakumfo adwumammɔfo ni wɔn a wɔne mɛmada nipatonfo atorofo ntantofo ni bribia a ɛka ho a ɛne nkyerɛkyerɛ pa no di asie sɛde ahoto Nyankopɔn anim onyam asɛmpa a wɔde ahyɛ me nsa no tie no na meda yɛn Awurade Kristo Yesu a ɔhyɛ me den no ase sɛ wɔbu me ɔnokwafo de me ahyɛ ɔsom no mu me aka ne me yɛ musubɔfo ne ɔtaafo ne oniadinfo nanso wo hu me mɔbro ebisɛ na minnim na me yɛ ɔno gye ama nyima nnie mu ne Awurade adom dɔɔso boro so gidie ne ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛyɛ no kwasɛm wɔ ɛsɛ sɛ wɔgye koraa sɛ Kristo Yesu ba wiase bɛgye ne bɔnefo a me na medi wɔ mu kan nanso yɛ nti wo hu me mɔbɔ sɛ me a medi kan mu na Yesu Kristo beyi abodwokyɛre nyinaa di di ayɛ wɔn a wɔbɛgye no adie akɔda nkwa mu no nhwɛsoɔ nanso mre santen hene Onyankopɔn kura ɔmpro a wonhu no ɛni die ne animonyam nka no mre santen fin santen amen. Saa ɔkasa kyerɛ yi na mede me hyɛ wo nsa me ba Timothy sɛdeɛ adiyisɛm a wɔkaa no wo ho kane no tie no sɛ fa so ko ɔkopa no na nya gidie ne ahonimpa a ebinom agya mu na wagu asu gidie ho no wɔn mu bi ne Himeneo ne Alexandro a mayi wɔn mama Satan sɛ wɔntwe wɔn aso na wɔanka bususɛm
Timothy nwoma edi kan ti mienu. Nafe di edini nyina kan no mitufo se wonye nkotosre mpaibo odima ni aseda manipa nyina mma ahemfo ni won a wodi tumi nyina na ye atena sikom ne ye ho adwen onyamesom ne abrabo a eho ye nyam nyina mu na ye na eso ye agye nkwa Nyankopon a opese wogi nipa nyina nkwa na oba nokra nim die mu no ani na Onyankopon kro na owo ho ni Onyankopon ni nipa ntam ginafo kro oni onipa Kristo Yesu a ode ne ho ma sa agide ma nipa nyina se enya adanse ebra wo ahyemu eno na wo abodin ahyeme osenkafo ni osomafo meka nokre mi ni atro amanaman kyerɛkyerɛfo gidie ne nokre mu enti mi pese mema bɔ mpaye ma nyina mansa ho tie so a ebufuo ana ekyinye mem sanso na man hyentade a ese mfa ni ewu ade ni adwunumutie keka won ho enye mesawo ana sika ana hwenipa ana ntade e wo bo mu na mom nyuma pa ese ma oyi onyamesom kyerɛ mu manye kom sua asɛm no ahobrɛaseɛ nyinaa mu oba de me ma no kwan sɛ onkyerɛkyerɛ ana sɛ oni obɛma so na mom onye kom ebisa wobo Adam kane ansa na Hawa edi ho na enya Adam na wodaadaa no na oba no na wodaadaa no a okoton mra nanso sɛ otena gidie ni odo ni ahotie ni adwumutie mu a obɛgye no nkwa na bawo mu. Timothy nwoma edi kan ti miensa. No kwasem nie so obi pɛ hwɛfodwuma a wapɛ adwuma pa nso de sɛ ohwɛfo ni sɛ wonya ne ho asɛm bi nka ɔyɛ ɔyere baako kunu n'ani so da hɔ na dwenem tie ɔyɛ ne ho wese ɔpɛ ahohoyɛ ohunu nkyerɛkyerɛ ɔnyɛ osadwuam ɔnyɛ pupopupo na mom ɔdwo ɔnyɛ tutupɛ ɔnyɛ sikanibere odi ɔno a ne fie so yie ma ne ma hyɛ nase animduro nyinaa mu na so obi nhunu ne fie so di a ɛbɛyɛ na ɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so ɔnyɛ abɛɛfo na wanhora nhwe ɔbonsam atemu nanso ɛsɛ sɛ wɔn a wɔtete ho no bɔ no dimpa na wanhwe ahohora ne ɔbonsam afidie mu asafo mu asomfoɔ nso ɛsɛ sɛ wɔn anim yɛduro wɔnyɛ anonta wɔnyɛ asadwuam wɔnyɛ adufudi pɛfoɔ wɔde gidie ahuntasɛm no sie ahonimu a emutie mu na wɔn sɔ yenum nhwɛ kane na sansɛm bi ni wɔn ho ansa wɔama wo asom ma no nso anim nyɛ duru saa wɔnyɛ nsekubɔfoɔ wɔani so nna hɔ wɔni ade nyinaa mu nokorɛ asafo mu asomfoɔ nyɛ ɔyere no maako kunu no ni wɔn ma ne wa afi so yi na wɔn a wɔsom yie no nyɛ nyinasoɔ pa ne nam bebree gidi a ɛwɔ Kristo Yesu mu mani da so sɛ mɛba wo nkyɛn tempa deɛ nanso metwerɛ yenum abrɛ wo ansa na sɛ bi a mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wubu wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefo asafo nokora dum ne nyinasoɔ no mu na ade a wɔde nokora ka sɛ ɛso ne onyamesom pa ehuntasɛm no Onyankopɔn yi ne ho adi hunam wobu no bim honhom mu oyi ne ho kyerɛ abɔfoɔ wɔkan ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no di ewiase ɔfa no kɔ soro animuonyam mu. Timothy nwoma edi kan ti 9. Na honhom no ka pefe sɛ ɛkyerɛ nabi mu ebinom bɛfam na ada honhom ne ahohommɔne kyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afiri gidie no ho atorofoɔ nkontomponti wɔn na nhyehyɛ ano atwa wɔn ahoni mu wosi awadeɛ kwan ka sɛ wontua wɔn ho nuane a Onyankopɔn bɔɔ sɛ agidiefoɔ ni wɔn a wɔhunu nokora mfa aseda nibie no na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde aseda gye a ɛne ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribiara ebisɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho sɛ wodi yenum kyerɛ anuanom a
Ube Kristo Yesu somfo pa wodi gidie ne nkyerɛkyerɛ pa udi akyire no nsɛm ayɛ ne no. Na mmerewa na sesɛm ahuhuo no de gu na bo nyamesom pa ho mmɔden. Na honam mu mmɔden mo ho mfasoɔ sa. Na onyamesom pa ho wɔ mfasoɔ ade nyinaa mu. Na ɛwɔ nkwa a ɛwɔ hɔ yi ne deɛ ɛbɛba no ho bɔhyɛ. No kwasɛm a ɛsɛ sɛ wɔgye koraa. Yɛn nti na yɛyɔ adwuma brɛ ne ɛpre. Ebisɛ yɛde yɛn ani ato Onyankopɔn te asefo a ɔyɛ nipa nyinaa ne titire no agyidifoɔ agye nkwa no so. Yenum na tuhufoɔ na kyerɛkyerɛ. Ma obi mu wɔ abrante a woyɛ no akuma. Na mmom yɛ agyidiefoɔ nhwɛsoɔ ɔkasa mu, abrabɔ mu, ɔdɔ mu, gyidie mu, ahotie mu. Bata kenkan, efutuo ne nkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ mɛba. Ma wo mu adom akyɛde a wɔnam nkɔmhyɛ ne mpanimfoɔ nsa a wɔde gu wo soɔ no so de ma wo no na hɔ kwa. Yenum ho na bɔmmɔden, yenum na keka ho, na wɔn nkɔso ada adi ade nyinaa mu. W'ani mmra wo ho ne nkyerɛkyerɛ no so na tena mu. Efisɛ woyɔ saa a wobɛgye wo ho ne watiefoɔ nkwa. Timothy nwoma a edi kan tinum. Mpopo w'ani nkyerɛ ɔpani, na mmom tunufo sɛ agya, mmeranteɛ sɛ nuanom, mampani sɛ ɛnanom, mabaa sɛ nuamaanom wɔ ahotie nyinaa mu. Di mma akunafo a wɔyɛ akunafo ampa no ni. Na sɛ okunafoɔ bi wɔ mma anaa manana a wɔnsua onyamesom pa wɔ wɔn fie mu kane ntua wɔn awofo ka. Efisɛ yei na ɛyɛ na ɛsɔ Nyankopɔn ani. Na deɛ ɔyɛ okunafo ampa na aka ne nko no, ɔde n'ani tu Nyankopɔn so, na okura nkɔtɔsrɛ ne mpaebɔ mu anadwo ne awia. Na deɛ ɔbɔ ahohwie no deɛ ɔyɛ tiasewu. Yenum ho na kasakyerɛ, na wɔanya wɔn ho asɛm bi anka. Na sɛ obi nhwɛ ɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapa gyidie, na ɔyɛ onipa bɔne sene deɛ ɔnye nie. Wɔmfa okunafo a onye ni mfirinhyia 60 nhyɛm. Na mmom, wɔmfa deɛ waware kunu baako. Deɛ wodi no ne ne nnwuma pa ho adanseɛ. Sɛ wayɛ ne mma, sɛ wayɛ ahɔhoyɛ, sɛ wahohoro ahotefoɔ na ho, sɛ waboa wɔn a wɔn ho hia wɔn, sɛ wadi adwuma pa nyinaa akyi a, na akunafo a wɔnyiniɛ deɛ mfa wɔn. Na sɛ Kristo ho funu wɔn a, wɔpɛ sɛ wɔwareɛ, na wonya atemmuo sɛ wɔapa kane gyidie no. Na emua nso na wɔyɛ aniha sua afie mu kyinkyini, na ɛnyɛ aniha nko na wɔyɛ, na wɔyɛ anokurokuro ne kyerɛkyerɛ nso keka nsɛm a ɛnsɛ. Enti mepɛ sɛ wɔn a wɔnyiniɛ no ware wo mma di efie so, na wɔama ɔtamfoɔ ho kwan sɛ oni atem. Ebisɛ ebinom amane akodi Satan akyiri dada. Sɛ ɔbaa gyidi ni bi wɔ akunafo a ɔnhwɛ wɔn, na ɔmma no nyɛ asafo no adesoa, na wɔahwɛ wɔn a wɔyɛ akunafo ampa no. Mpanimfo a wɔhwɛ asafo no so yie no, wɔmfa nidie mmɔ ho nni wɔn ne titire no wɔn a wɔyɛ asɛnka ne kyerɛkyerɛ ho adwuma. Na twerɛ no se, nantwi a ɔpɔre aburo no, nsi n'ano ne odwumayɛni akatua asɛ no. Nti asafo mu pani no ho nkrobɔ, gye adansefoɔ banu anaa baasa num. Wɔn a wɔyɛ bɔne no, yi wɔn atɛn wɔn nyinaa anim, na wɔn a aka no nso asuro. Midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu ne abɔfo a wɔayi wɔn no anim, sɛ hwɛ yenum yie, na wɔampere wo ho ammu atɛn, nso wɔanyɛ biribiara nyi mu nso. Mfa wo nsa ngu obi so ntɛm, nanso mfa wo ho mfra ebinom bɔne mu. Sie wo ho kron, num nsuo nko bio, na wo yɛfo ne wo mmere a wotaa yɛ no nti, nom bobesa kakraa bi. Nipa binom bɔne da adi di wɔn anim, de wɔn kɔ atemmuo mu, na ebinom deɛ nso di wɔn akyi. Saa na nnwuma pa nso da adi ansa, na deɛ ɛsono no ntumi nhunta. Timothy nwoma a edi kan tinsia. Nkoadodo a wɔwɔ konnua ase no,
mu won wuranom se anidie nyinaa se won na Nyankopɔn din ne nkyerɛkyerɛ no ho anhura na ma won a wo wuranom agidifo mu won animtia se wɔyɛ anuanom na mmom won som won yie ebi se won a wonya yeyo no mu bribi no ye agidifo ni adɔfo yenum na kyerɛkyerɛ na tu ho fubo so obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ foforo na wampene yɛ Awurade Yesu Kristo nsɛm a ɛyɛ no ne nkyerɛkyerɛ a ɛde kɔ Nyamesompa mu a wahoran na onim hwee na mmom ɔyare akyinnyegye ne nokotwire a de fire mu ba ne nitan kunsun insekuro nipa ho adwemmɔne mansotwe a ɛsɛ nipa a wadwe mu asɛyɛ na nokre abɔ wɔn a osusɛ Onyamesompa yɛ adepɛdeɛ na Onyamesompa abudwo wɔ mu yɛ adinya kɛse yɛmfa hwe a mawiase nanso entumi mfa hwe mfiri mu nkɔ na sɛ wɔ nuane ne deɛ yɛde kata yɛn ho a moma ɛno a nɔsoma yɛn na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no hwe sɔhwɛ ne afidie ne nkwasea kɔnɔ a ɛnyɛ manipa na twi wɔn kogu ɔsɛyɛ ne ɔyera mu na bɔne nyinaa hini ne sika pa ebinum di akyire yira akwan na wɔde yie api wowɔ wɔn ho na wo Nyankopɔn nipa deɛ dwane yenom na di trene Onyamesompa gidie ɔdɔ boasetɔ ne ɔdwo akyi kugidie kopa no so dan kwa a wɔbɔ din frɛ wo na wo pae mu kan no yie adansefo pii anim no mu mitufo Nyankopɔn ma nneɔma nyinaa nkwa ni Kristo pae mu kan no yie di ho adanseɛ Pontio Pilato anim no anim sɛ hwɛ ahyɛdeɛ no so madam anase asɛm bi ma ho kosi Awurade Yesu Kristo ahoyie so ɛno na deɛ ɔbɛkyerɛ ɛbrɛ a ɛsɛ mu ne ahototumfoɔ koro no ahene mu hene ne awura no mu Awurade deɛ ɔno nko ɔda nkwa a owuo nim te han a obi nya ho kwan mu deɛ nipa mu biara nhunu no da na obiara ntumi nhunu no ɔno na anidie ne daa tumi wɔ no amen ahunyafa wo wiase kasa kyerɛ wɔn sɛ wɔn nwene akokrokosɛm nso wɔmfa wɔn ani nto ahunyade a ɛni hɔ daa so na wɔmfa wɔn ani nto Nyankopɔn ma yɛn ade nyinaa ma no dɔɔso sɛ yɛnie no so sɛ wɔnyɛ yie inya wɔn ho nnwuma pa fam sɛ wɔnkyɛ adeɛ fɛ so na wɔn santene na wɔmfa nhyehyɛ fapempa nto hɔ ma wɔn ho nsie daakye na wɔasɔ nokora nkwa no mu o Timothy hwɛ deɛ wɔde ahyɛ wo nsa no so da no ho firi nsɛnhuhu a ɛho nteɛ ne nimdeɛ a wɔboa frɛ no saa no akyi nyisɛm no ho ɛno na ebinom yi kyerɛ yɛ tere gyidie no ho adom ka mo